Yeah. Mama guys radio young comedy wate. We the man no call we need to do bia. And I dey show face here. Hey, let the come Hey. We didn't have a radio no mu ate. I'm not here with your grass show. I am comedy. Nada do kutu. When you go, I'm not here with your grass show. When some, some, I want somebody around some. Oh, yeah, you are rather so what we are dear new be answer. But I say, so when you are that day, no, what's not say at ye. And then you may not pay a real baby, I will be as a woody about me, no share. Said your medical account, said your uncle money, a deal, and summer if you're among and the moba. Catch the say, Madonna boy is a blow, Uhumia. Oh, your wife is sounding to me who jammy a map to when you saw me, see a free winning. What feature and in a you may have a work at a so no man see a free winning. And you see the any power ye piano, no what any ye. Sunday, Menusia. Many a branch be our wholesome, say ya dear Eddie the demunti. Gala for ye can. Ye nipa beer. Ye me a nom call and we hear more pana ye de befaso. A branch here de catchly, many abe maybe. Ye shoemaker, shoe sign, a woman gana and crying. Na ye pie ye say ye ko ya brede ye kotena baby na ka bi fire ka ne fire no ye tena ka nu ye nhwehwe bi okwesi say ye du fie ho na ye du fie ho no ye du fie na ye ni sutete ye si free ka nu ma to apache kakra nti ne nte ho no eye maame ni okunu saa na la ohu nipa no na be wura fie nu fie kase kama enkra ya le baby de aboko bi baby bi saa na area no opie ye besi nkwanta bi so a obi ka kire no ne ba ka sha ne se ono de ye benya adwuma ma le fi se oyare nti na brantie na oka no ho ne de ba ma na ka fie ho enti opie ye no hu ba bi obefa ne be de ka na asan kosi ne nkwanta bi so na brantie ya sama oka ne se enne akuku ne wuwu abenti na sa asem no atwe na dwesi bibi so se fie be ye nan nie asem nie na ne dam na adi ni pogina no enha ne se abema no oba ya de che ye wo frɛ na adebe onya abotre ba ma ne tifie ho afedie fiti ho onti ni nua ne nka na beye afinie no ewo ho a na wo sa bi ate agu no so abema no ho sensi ni tima ni nua ne ganafo enia ma ekoso wo manga na mo empanyimfo ne titrofo ne sikafo binom nipa bebre maame bi so asem ono so mre bi afre aka osone ma woton ye frɛ ni wura fie bi mu a ye nkran kuro ya sikafo ebe fie no mu bi owura ho ane be bie nkramane be bie nkramane na wote mu apɛ de ohun ya ne se fie wura no papa na beta brosa ne sosoro se be mie be nkan nkramane no emu na maami de hɔ a wotam ne niema ono so sebe ala oye obi a sebe o odi aboson sebe tinti okoro na sebe ye bi da nensa enti ono de na sam no se de no ne dibu ano anuano ganafo eniema a ekoso nyina no adanside wo ho se de meka no nipa bi no wase bi ho adanse na wo koka no wanye tamfo a abusua no so ebenya asem oni bie so de kamafo no hwane enu ntini saa bere yetu ye ho asi ho se yemma ye nyina yenya hweyie kokromoti we ye kita no ene ne beboa o ama wasetena ene wabrabo a obebo ne Ghana no enti ye de menem dom ya fato ye ho so ne se Ghana fo ye esra mo se 2024 no monhu de ye mo beye mo ho na emoa mo gracia ye betwa mo manga na mu na nne emrantie a be bo nwumi emrantie a be yisini no be ne be se gracia
obi ba yare da yare paso otim bie na no se be mo like benyi like video manenhwe eye de bentia akra na ni je ho obesire na panyini bi atena ho onye hwe ekwan asei ensuo ni ho abrabo a amanfo ma yade ye kidney ani cancer ahodo ankra benya saafo enyina no enye behiasem nko alata nkohwe alata ne se ho nyina no alata street da ho a alata sikafo beden ne deda so medase onsa kan sende famonia wane nyam kwase asem mawo na mo otu ho na mo so a ebeboa wo medase se ho ya so na watie mama ka chire ni eyo obi ni ma obi chire medafo bye bye ati